Komfo ni bem da movie mu da bia Komfo Diff Kumawood for me pempeni for ne pa da miracle ne ke bintu mu ne ade pa na mabisa o mo se are na da bia Komfo ni bem da bon se bofu bi firi bi hwe Komfo na the name of Jesus na Komfo wa nua no wa ngofo Bible no mu nsem no ni wo mu na afi se e make sense ne fa ni make sense no memfa e bi wo mu e make sense Komfo Anokye one Yesu wan di kan ba wi aseka say Yesu ni di kan ba wo so wo ko aba be fa na chidi for dia kokko e o mai Komfo Anokye wi na asofofo dia twanum Komfo Anokye se okwadi wu aduraba koya wa mabie na wa wudi kan ko se wo kwa aba be fa wo made wo makọ na wo mai Komfo Anokye di owu ya wo se Komfo Anokye koya wa mabie se ne ye nana ya santoa ba besi ogina prebo no e ma se be okonkodin no eno ye kana se ma esi ye musuo obiri Komfo ntim jakari ene omo a se be twirebo akodua mo ye ka omo asem nyina ye se ne de me ye mudi na eno no ye se be nsamanfre obi o Bible mu bie ne hono ma wote ase nanso ye boni din St. Mark Simple na wani age aso Jesus Christ te ase onwi sa koto de bodwe ye nya nkyere onko ye hwe se de yesi ye nioma nananom si ye enioma fa ade nananom akomfo ene sebi nananom abosomfo moni echiri asofo sa ade boni be no mayem asofofo no omunye bone na on se bibini bia mpese obeti se buruni ye nakoa bibini bia echi wade se ye towo nananom ene de ko se anase we black monkey bibini bia no obese obeti but slave master no book no twero by the bibini asum dendende se wonyem me cannot ma say ye ba se bibini wahunu se ya towakoa ne yedi ye wo nana enye Bible na na ikuta ya bra na se be omo preach ne bi so wase ye wense bi no fa wo nananom yi bi gu nsuom ye yomo ayaka de ene de wo te a eye wo ya e ma wo kai ne yedi ye wo nananom but ono ne Bible no de bre wo no ne twero no de bre wo no ende wasum se unyem anso so sebe obi so abakosem a onso so na bra bo a obebo na sase so se ne ye nana ya santoa okonkodon babasi ogina prebo no e ma sebe okonkodin no sebe eno ye kana sema esi emusuo ye gu nsan afere wo mo esi emusuo biri Komfo ntim jakari ene omo a sebe twirebo akodua mo ye ka omo asem nyina ye se ene de me ye mudi na eno no ye sebe nsamanfre nanso Bible mo Bible mu nyina ye nsamanfo obi o Bible mu bie ne hono ma wote ase nanso ye boni din St. Mark Simple na wani age aso si Jesus Christ te ase onwi sa sa no moka koto de bodwe ye nya nkyere onko Komfo Anokye one Yesu wan di kan ba wi aseka ba to wa wo hwe asema na abusa no se Yesu ndi kan ba wo so wo ko aba be fa na chidi for dia kokko e o mai Komfo Anokye wi na asofofo de atwanum Komfo Anokye se okwadi wu aduraba koya wa mabie na wa wudi kan ko se wo ko aba be fa wo made wo makọ na wo mai Komfo Anokye di owu ya wo se Komfo Anokye koya wa mabie owu afa no de ne ko hwe da bia me say ye ka se edi san kofo ye ti a bi tum futu aguani ama 77 mpere dia san ne beba no ebe ye ntokwa hwe da bia me ka se God in the Bible miracles see ye nyina o Bible no nko onante poso e Bible no oti ni fire ni ani e Bible no e Bible no nko what you say o se o ji asem ni dia obeka che mepo ani nnua se nkugu pum na wo jiri tie snap ya ba e kwa kugu opa masofu bi mra sisi e nka se ko akomfo yin si asofu na obeka se watworo se wo de watworo se bi ni ho no ba sisi Komfo ni bem da e o movie mu da bia Komfo Diff na se mu betimi ayi mu ho an wo se asi ni twam me say Kumawood for me pempeni for ne pa da miracle ne fence ke bintu mu ne ade pa na mabisa o mo se are na da bia Komfo ni bem da bon se bonse bofu bi firi bi hwe Komfo na the name of Jesus na Komfo wa nua no wa ngofo na se sini ye juma na wo me say aye Robin pa ana tell me ombe so mo bu na so as I be dia ko director Jackson Kebentum Reverend Nyamekye e de mo se me say mo de na drum mo se peace and love mu nyina kan me share da me share mo no maybe sa akoshen no sa na da bia no Komfo ni bem da e o movie da bia Komfo Diff
And so in reality no yes anete eno na eye etimi tena wo say ye nananom etumi no eda so Rasu adwuma. eye adwuma Ye hwe asofo se omu nyame afre wo. Ebi mu so nyame fre na wo nyina ho. Ade a ewo ho na yegidie de wo de ani ehu ni de aso ate na di ho adanse. Nananom mu de yenim se mu abosom ensuo ene se bi ewuranom a mosom wo mu no. Se omu ba aya mu de wo mani hu wo mu. o we de nche na anu ye bo afa amamre wa obi a befia mama mfo mpapa kwache Physical ba manana kwaku bonsam nyina ba mpapa kwache be gina mena mu bo machidom be ya amamre ne amane e wo hasi e mama mfo be hwe physical enye agoro ne yedi wote ase ase e ma mpanimfo akonfo bibiri na naza glo mu ne chese because me bubu din na anamo ene akonfo bibiri konfo akosim omo dose mpanimfo okaso pa budi ahwa obeto so ho na me che na e momo ye den e ba mo ti aba mu nyina ne ade chese ntimi kura nkan nipa no ba obi ade nani ba be hwe sei won na tiwi ubisa no no waje so ndi ana so fofo ni timi kan se mi se boso mu wa so won ti ase owani ohuna de owano ntimi nkasa wo de mumra wo ba beto no wa na wo kasa ndi usani nipa no so ane onsane wafo ne dan ni obi si fom ken na kasa aja ka fro wadaroma me pese me nyama ni se mo wa ide obi atimotia obi kura ate saman nso hu ne da me ya na mpese Christopher no me kwa asori me hu ne Yesu da ukwa sorry na me Pentecost mpaibo a mabebo na sa duru Mondays ya na ma fadwo so kwan no so me kan mo ba bia me ka kro eso kwa jawo ba jampa abo makosa na nanom kura ba mi ko ho what you say adwumfa makoho da Mami Grace makoho da masan kura ko ba ku bia na ewo ayi e friend say kan say ufa e friend say agric wo ko sa ayi ho no hwe empire boy ya bona sa si wi so amotia we moba no nananom mo ka so mbedi wachi a motia na nkasa no mo ye stobo enti wo de empire bona abebo na obeko onko enti ana asofofo no timika se tumi nyina ewura na ewurade na oka se epunu mi a na bi muntu ana ato a eduru ba bi a bitimi bisa mo se na ene nyankopon ade ne kura na wankum bonzam na osa ku ne doba odo no mi bisa mo sa akwhye no tumi nyina ya ewurade dia se ne omo ka no na because maybe ni mi se nyankopon oho no obade nyina for purposely say ade we me bo am na be we because o kan wo Bible na ba bia o se nyankopon se oye na de ma ne ye no wo ahonhom bone a otimi somo mo be de be tete na ye se ahonhom bone na wo somo wo mo no ehu hia no eni nti na wabo what I say bibia wa ye bia hia enti die nti na wo be ka chen se we ye bonsam we ye say because nyankopon somo no onyi ni hu adi se o se cha wo ne wa ofira ne kuntum ni tiwo just imagination na Yesu ya draw ne calendar so fefefe design na o ye sure pa se Yesu oba na ne hu ofisi ade Yesu ho nyefe me say ya draw ne fefefe a wo da Yesu a ya painting bruni kama nti wo ye sure say Yesu no ba wo ye denya sa picture na pa o mutimi painting kama sa what you say camera be ne wo anu na che mo adwen enya no kure hwe Bible no mu nsem no da bia me ka se ni wo mu na afi se e make sense ne fa ni make sense no memfa ebi wo mu e make sense eni kwanza wo fa se Bible mo si bibia ye ana enya no kure sa me nam ka kire wo na ye mo ne ben enu ye topic for another day ye yo wo nyane okwa na ni nyane ne de ken betu na se enya ni sa na enya ni sa na o se ope ho anse na ba dia ye di adwene de chi e be fra ene e be nya ahwefra ne me nam ka kire wo ene fra ne ye hwe amana we an si to be bi be san bam ai what you say ana me ma ba bi e make sense no na mam bi ne me ma na mam bi ahefa ne make sense Deuteronomy 21:18 Deuteronomy 21:18 oseso wo ba so denfo na otunufu na wontia fa no komo kurum ho mpanimfo so ahuno na omo enye den ensi na bo na omo nku no nti wo betimi aye eho no make sense na akura ni metia na entia no na me nakoma van se na akotehin na nkansa mo aye na nkansa mo aye na koma no no ne mpanimfo na kurumofo no mo sia mu jase kontri no omo sia akora na bo aku no betimi aye
A Christo for those in the bit anyway. But I need the amendment me. And Deuteronomy 22:13-19 was say, so what about that's the one your virgin so yunkuno. We no papa. Na say mrati ya na ema omunyi. Me meka ho, we me ntimi nyimi ho free. What and then say e make sense na fi so the bobo bread dey fa. E bi won make sense. Obi ade a wono no be ye. E na say be o ma church na nka church Komfo Anokye mo de na. E say kura me be e be ko ahemfie. Na ahwe sa abakọ se mi nya na esu atro no buku na de preach a Komfo ni de be preach wa abonten. Say mbetesi abonten mo hu se na no so nya so mbone because when say e wa manfo tiri mu say obi ye Komfo a one day we a wicked person and I say we nipa ase be ne su nimfa so but ye so ni nyina so ye odo me san ko tu ba mo Bible no say utwa nwan ni na pam Nyankopon eduru ba bia Nyankopon ma friends Abraham de bobasi wo a pomada kana na utwa mo agusu no enso ye den eno nya bosomsom hwe aya mamo maye nada ye ho because ye nya mesom na ye som e ye odo som so what I say Dunia de bia boafo kan wo say ewiase esum nyina no gina nema mienu pe ni di kan ye odo de to sum yinu menku nua what I say na boni be kum bonefo boni ebekum bonefo abusua medical ka jo say agro no emu ode pa na iya Btwn ne tutu na basa ne se nana Kwaku Btwn na ye ne din komo nana top key na dodo na edifre no enka ne no yimtuni ya ono ana obusa no wasem no nsa amanfo comment enya yimtuni na say empanifo ne eye adwuma ayi ono a na otu nsuo ono e friend say top chef ne din no say abesha dekem na empanifo fa ano a ode eye adwuma nana Kwaku Btwn nana me hwe na wo anyumtu adwuma nim menka wo yawo minim so da so ye adwuma e wo anyumtu nim a da so ye adwuma oh me ye pa sisi akra na ana say even cry movie for no say me hwe wo story na ye kama oba bitimi yama free of charge oh sidio ni ade de say obetua like bi ni ade kakra okay na batuka na makoya ama ba story ne koye kwehwen ne de amfa ma ene me mfiu meye enyum no meye meguso first pa na mpanifo no pese minya because on say me wura na me pese me wura nyum no mo ena om say me wura nyum no mo a me jai sebe omo dwuma na to nti duru ba bi no omo ma enema bi toto me ama me hin say ampa say me omo kana say me biso nti ma me jai ba se de omo makwan a me be ye nyum no gidigidi pa nana enim se na oni unu akuma akwadwu nkansa eti sese biebu ene na sam munam ne ntoma nka ebe boa me a yemvanto yenko yenim sa betina na nsem bia me metiti ye ense me de me no mienu de se bi unu akuma ne me enya bibia na mete wabonti a me de ya asem yeah na me pese mete me ho ase na me nkuntokwa hu bia wabonti nti no ana ma me wura ona so na mabusa na sese montam te se odo obi ya one ne nko ba bia be ko bia me ba beta wachi nti ode ho ne yemvanto sa nti obi oba bia ne nko o frɛ me ameba nana toki ye ebubeni atebeti no nana ye bre no kwa ne ko ye pese ye sorry sese nchima ase ye jai no ma tutu basa e de ne yenye enema bi ti sesen ase ense ye tete nsem no ase owuru ahemfi a ye de enoma bi huhunu aye ase obi be ka se mo de akom huhunu aye do bi so mo de akonya ne ahenie abom ho safohene na obe ohine titu ni hinkwafo achiame ewo nana no mu ye bebo henya ase mu di huhunu aye mama se eno kra kan bi na me se mesusu se yentimi ba mu nsua amamre ne amane e de ne yenye mfa ho kakra me kan say one thing say it depend how obisi ahyehyɛ ho me say no obi otimi di baba kwa na bia ma hye wakindi bi na ma hye se ntu hu se yeme a obi obo se me hwe na top key na me setana so baba time no so nti bi ye adwuma nyina be wi no be hu se yeme a so obi oso a ono no woni media no so nti wo hwɛ menim pɛ na hu se yeme a ewi ase ahomaso asema papa se be ote ase o kan kyerɛ me ne se mame ho so da wo wi ase mame ho so wo bi aso da nti minya esika bibiri kura no wo ba na me ne nkola na edi agro nti me ne nkola na eti na ye on se tete na eti me boa na tia no na de ade ahye ne ye weti na we yate na me ne nkola na ye di agro ate ni didi agro me pɛ ne saa
Me papa asɛm papa kan no ɔse ebi obetumi ahyia akwadaa bi ne wobɛbɔ no botoro akwadaa no de bɛtu ne tirim ehu ba bi a ɔkae mmere betumi adu na akwadaa no kurom na ɔyɛ dehyeɛ na obedi hene na ɛboro a wobɔ na ɔkae obedi hene no saa ɔhene no betumi agyina ne nneɛma bi a ɔyɛ so atwa wasu Nyankopɔn ti mu obi ayɛ ma ne yie nyame mmɔ nkrɔfokuo bi sɛ abusua wei nko a na enye yie nyame betumi ama obi ayɛ yie nti sɛ nyame adi uduru mpɛmpɛnsuo bi a memmu obi abɔ mfia da so ati sɛ wanya ahenie woyɛ Komfo woyɛ musician woyɛ actor nti ebia wohwɛ wo stardom no na sɛ obi twe bɛn wa na wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wo de wo stardom no ani kwan so na nipa na di yɛsɛ wokɔ na aboa krama si pata so nipa na di si ho nti ne yɛwotie bia no fa no saa but memma ne entra so bere ho ase because minim sɛ wo yɛ wo yi sɛ wokɔ na sɛ wopɛ sɛ ohura wobɛkoto ansa na wahuri wontimi nyina ntenten huri da nti ade bi a woyɛ bia no ɔwɔ sɛ wohu sɛ ne obɛsi tutu anam na ade asie na kyena bi obi firi to a ɛnam sɛ bia ahobrɛase a ekura wo nti obi bɛfa de ama wo na wo di ahomaso bɛfa mu a wade na fira hyɛ obotom kuro obi bɛtwe na sɛ fira to ɔmfa ma wo so ate ase nti mesre youth no sɛ omumbu ade omomfɛre ade nsusu ade yɛn hemfo no soso no ɔmo ahon hyehyɛ ne ade no aya ne hu dodo nti obi wɔ kɔ ɔba ne nkyɛn a na osuro akomfo no so the same thing bi wa behunu komfo bi na sɛ bi wɔde nsa bi egugu ne nsa ne ha ne ha me sɛ bi ko me komfo pa me ko hia komfo bi wɔ railways me am yɛ komfo so me ko gina ba bi sɛ hwɛ ne dim si wi ebe de yɛn kasa ntia komfo wɔde ade egu ne nan aha ne sidi ɛfɛ ne sɛ nka wagu ne nsa so nyinaa ha wagu ne nsa so nyinaa ha ɛna bi da ne ko aboro so wo yesa nipa besuro jezi kwan fa no me kawa me nhye kawa tise boso na aba na ofa ne de hye me tukwa me nhye kawa me mfa bibia antom na mfa bibia antom nsa ɛno so nkyerɛ sɛ komfo bia anya saa ɛyɛ me ɛna mpa ne saa but wo de ba yesa mpo a disi akomfo ye din nye de so hunu uko bi nkyɛn kwa na ɔtwetwe ne ho nti mesrɛ yi nuan ma komfo so sɛ bo ma ho fama no ɔma no nye simple kakra na Kumawood fo ne ade no ɔma me ye difo akyɛ sɛ ne be ya yesu ye nam a agya ɔmbɛhu sɛ yesu akomfo so yesu yedi ehuni na bibia akoso abusua na ne komo na de pa benya bre ni adaje de akachi no nse bebre na akachi wo comment section ho no de eche wa adwen na wo pese mebusa no a ma musa ma no enkachi na de ne no a na se biebu edi kaso enti betimi ade afa ho na yenso yedimi edi ho komo ana se na be se na screen so no fa ne fa bra Poku TV se ya wo ba foforo ene din ene Poku extra YouTube subscribe na ema abusua no enye kese Facebook ene TikTok ene so Poku TV udi achi a dwumade no bibia ebekoso wano midi ene Kofi afie midi mbesi ya na de aka achi nyina no yereba beso ewo Poku TV so mame na producers ni nyina se mi akasa mbra pani na eje pa Bishop me chia pa ana afi so nya me boss oni gina cameras na chi echinchim ma bibia so ekoso wano owura Kofi Poku ya mi sha pa yede musi akra Btwn TV.